wachim odumase Chidom Information Center wachim edubiase somnyame chirimenken broni krom nana apia Information Center da nyankomase da Kingdom Come police vo ochinanti yawseru God Day wachim aeboafo ko sam wachiase God First betenase ewrade na ye wachima preku dimpa wachim asene adwempa Information Center ojinanko Jama North bono mantemu nyaminsa wom Information Center wachim nyankomase adumara kwa wachim botwe achim okumanin aboabo aka abonhwa repent wachim otopa gift wachim esem edintrom Information Center kokobin aka KKB osiewuo Information Center wachim wanchi eboho se dwan akonakono bi afi no krakra no eto ananto sport wasante achima mentia mikrom wabiem kuha original adwabo ne ho kani wofa womso agikase na tumfo adwenkyerfa 0533898915 text message and a WhatsApp yabekenkan among afi Facebook live nso ye dem yopo kwaku enin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wanmukan afi anidie no obuo kwa asambrasie mu wode takra be yiwasum na ensem no emu enkyeremu ene ne fitiase yedo abo awrem yes ensem no ase ede amawane edo ekọ emrahye bedwafie eyade se enedai emrahye bedwamu chiamehene right honorable Urban Kingsford Babin wone eyensem twerefo mo mamu edi eye ahyiamu na ahyiamudi omudi ye ni nyina no eye enei mentimi wase kakra ama no home so ewo emrahye bedwam eba no eye dom kase ne dom ketwa no afemu a anase MPP ni NDC mrahye bedwafo no enei omumienu obia kire se ubowura mo mrahye bedwam a wono nakuta edom dodo enu ntia brofo kase mu omo so omo ye majority NDC for some na majority MPP for so che some na majority ti dom ketwa ne de eye minority no obia edwane no na enu nyina no de ekofa ba ye ne uti Ahenkan kase ba ya bomu nkyeremu a mame entete wo kakra mfa ma wai eye mrahye bedwafo makomako enan a emu bi ensa de omo mrahye bedwani eka wo bi sanso na Aguna West mrahye bedwani enso eka wo ebi ena afenso no eye Amanfi Central na eye sa mrahye bedwafo makomako enan yi mrahye bedwamu chiamehene right honorable Urban Kingsford Babin edani tumi so ene Ghana amamra eso ekyeremu sempanyufo yi wayi omadi afi mrahye bedwam na se waho wo ma no wotre se eye empanyufo makomako enan yi emu miensa amanyoku omenam so bepiem mrahye bedwam wo no omada omachi de amasa amanyoku na empempe wa fipiri ne adwe na abato de yanimo no wo mo airplane wo kontonkro edi enso emuo na emu baako no soso nam kontonkro kwa so ekopiem mrahye bedwam wo wo so de no akwakobo eye amanyoku a eno eye MPP na ne sayo so ntino na amamra nso kyerem sese obi tu sa na mo na eni kwan ese yakoso ama ne yemrahye bedwani na eye mrahye bedwam chiamehene esi sa gina yeyi ana MPP mrahye bedwafo no ekyerem se ekwan na yeye no aka omode ntene sa na bia Supreme Court na de ntia MPP amanyoku ani biri ye nyina ne se wohwemu a yesu huma bato mpesua so akunya ne ekura won ana afenso na Aguna West abato mpesua so akunya ne so na ekura won ni nyina ka obi na bua ma omunya dom tatrete no ewo mrahye bedwafie edi sa akunya mienu we no enya firi omusese kukuro sisi ana cheso omudodo no so ate ama wo mna cheso mo ba ye dom ketwa ewo mrahye bedwam eti MPP mrahye bedwafo no ba no Dani Orua Alexander Afenyo Markin tabiri asem na wode akopem ewo Supreme Court so tam asem no top no so no odi nani edi akire no womo asigina ya ka kire mrahye bedwam chiamehene right honorable Urban Kingsford Babin say sa agirasi dia wasi se oyi mrahye bedwafo makomako enan edi no wontwe ensin sayansa na eye enei no amamra no omu kyerɛkyerɛm ema emu enna ho ansa na ya hwɛ baabi asusu ade bɔde no ebefa na eye mrahye bedwam chiamehene nso ekyerɛm se sa asɛm na Supreme Court de aba beto eye nanimu ono wono nso so egina so esigina yese ampa wagye Supreme Court eka na atuma enye ana so aka so ono nso siseye no yemfa nya adwuma sɛm mrahye bedwafo na yi o media eno so no ebetwetwe aso kakra
etu anam ne tumi so kora ma agya ana no na sebedwafo asetere omukọ ye twato a yehu omo eso omo akwa asetere biemu no waka kire ma sebedwafo so obi anko ne fie no okodi sebisebe mpledu asane yide aduane se oso nware na se ompreo se o ma mi okodi na aduane na dwodwo abodi sem se ohia ma obafre mo na eno ana sisia no obia wa atweye mu amanfo kasa se agina sidia speaker si die ebe adwune o sense ewase yakọ ne yakọ kenkan eye omansi kasam entotoye no de babia adru eni babia de ekọ na atimi aboa ma ban foforo na wo ba no wono so atimi ahunu se do betoto na nuoma eden enso afa eti budget ye nyanko ridi ye na wo suspend eye parliament se indefinitely na chese ensem ebe ha bebre enti amafo guso omobo ye afi apema ankoro aduakoro amamra 1992 constitution no wase emudaso aye den edaga na mayimu a yegusuwa ede toto nyoma osi obia mu amamra de animtia obia ye na dwuma sade se na efata sade nim ese ubowram ewomra sebedwam a wamu amamra omudi ye omadwuma sade se no sanso ana ukọ asende bia na efense judiciary na wamu so wo amamra omuso de ye omadwuma ana afe aban na ono eye executive no wanu so na mamra de ye na dwuma obi ye na dwuma sade se na fata na mo ba bia be ha dwe kakra ne se ye beduru baabi na obi pese ode no wo fole eye ahye baako ezusu dwumadie ne ntotoye mu wo se na duru baabi a na eye akwa ha dwene na suri nyina mu no odidie sade ekoso empempe no eno eboa ema Ghana kamami kabia mamu democracy no kire se ampa eye fapem mapa eboa mo man no ekonanim sase ye kase democracy so obia na dwenkire enti wo a wutie kasebo yi ebia se da meken kan kasebo no wasumo no ensada enkoni ye mfa mawo obi so eye ni de ewu obia ne de a sade agya na adwen so kire no esibi efa enti wo kire mu se Ghana obia kana komanto no yem de ekoso omra se badwafie no wano eye kandini no na sudie kase pa ne se wobɛhwɛ no obia adi ne nhyehyɛ so sɛdeɛ sɛ anasɛ na sɛ bɛdwam wɔ no yɛde amamra no ɛbɛyɛ adwuma sɛdeɛ sɛ na ɛfata etuo no wɔhwɛ a wɔde bibibia tututu yie babia adeɛ ne da no wɔde bɛto sɛdeɛ bɛyɛ a ɛmfiri ɛntɔ enti sɛ obi ɛwɔ adwempo bi sɛ wɔno ɛbɛyɛ speaker of parliament no sɛbsɛb mpraduasa asi wɔtiatia amamra no so wɔyɛ no kokoti ɛne ɛyɛ kuntanya wase enye sa na kire na mmomu no ondo gidie semra sebadwam sebsebe mpraduasa wakọ wonum achepa nye se wakasa na odi agbobia nim tia etu onim ne woye ene ne woka wonim panyifo akoto wom ne nkire ayede ema no ne suahunu a wanya enum na ogusu a wokura wode edi eye enei na sebadwa toso makoma konwatwi enso anim o kirem se emu oden pa esanse afani afari nyina dodo na abo abra ne sanasa aye pe no ama enuoma emu ayeden ti wo sigira ye bia no anhwe se de o kanafa na afine kwa wie bone na so ni nyina mu no o ka kire Ghana fo se obia kana komanto ne yam enya de se Ghana ejabetom ne jabetom wochena Ghana mamla no obia entietia so de biara eda. Beloved Ghanaians, democracy will work only if we fight for the conventions of parliament without fear or favor, affection or ill will. I concluded the swearing of the oath with a call on God to help me. I'm very confident and have faith in God to see me through these dark days of Ghana and our young democracy. Ladies and gentlemen, I want to start this presser by disabusing and setting the minds of Ghanaians at ease. There is no constitutional crisis in this country. I repeat, there is no constitutional crisis in this country. The Parliament of Ghana is alive and working. Let nobody miss. Another what ya ana amamrano yenya wo haubia anu odin ayentimi enso ano osida bi enya no kre eni a wuti ye yamra sebedwamu chiamehene Right Honorable Urban Kingsford Babin na emra sebedwafie asam ya nam so ama endi samonyoko nu ni ba ko omra sebedwafie ono na gyina de hye wo adakulu abeton peso so wo framantemu onimnyafo Kwame Gavins Agboza Rei abekasa kire se ono de ono nso to enso anto apetampe wa se yi chance dan bi no ejina se pampe tesaka pintin na de opa kwesi ni na ne se oso de onima ne se October abosome ne da to sudum yensa edunson yawada Speaker of Parliament declare enkunya makomako 9 vacant na
entibesi na ondo nim se speaker tu sana mo no ama NPP mmrahye bjefefo no eso atia be ye ohane aduasa 135 ena NDC fo nso dia be 136 na mmrahye bjefie nso anse na be frɛ ekuo bi adom kase ana adom ketoa no anse na be frɛ adom kase na ese wo no nipa okuta no dɔɔso echen wo opponent ne de no enti no no de onim se mprempren de NDC sam hip mmrahye bjefie enti owura Kwame Gavins agboza kyerɛ ono emfa ho ene de obi beka emfa ho ne de obi be kire no de onima ne se MPC no NDC fo ne do so se NPP enti nyambo ochena speaker so omo nsambra no montena se no ochena okope okakotena ba bia edom kese no tena na osenyo no nko a NDC MPC ni na womni na obi akotena ba bia edom kese no tena se ne nanu a wom ye ya speaker se edom NPP fo mo ntena mra shebe fie dia ene matu asetena hyeda minim da kra ye frɛ no ɔse saa de onim ne sɛ NDC for dɔso nti wɔn betena ba bia wɔn ma ɛdɔso etena owura Gavins agboza ɛto ne nsɛm so ɛna panyini ɛkyem na ɔkyerɛkyem pefe sɛ ɔka ma obi ate no ase sɛ emprempren oba Ghana mmarahyɛ bjefie ɔno mo a enipa speaker ɛka sɛ sɛ wɔn mo kɔ akɔpre kwantenkro ɛwɔ mmarahyɛ bjefie di a ɛna ɛma wɔn mo nsi mmarahyɛ bjefie biem MPC makomako 9 no ɔsifiti so yes adie we obia ka so o me de masesa madwen minya nkɔ independent biem ente bia me de me ho bɔ me party we anamda so ade me ho bɔ party we ɔsifiti so declare vacant no obia ma bonten me ka asa se masesa madwen obia sina dwen pi se independent no ɔpre ɛna owura Gavins agboza kyerɛ se wɔn gusu a ɛpre independence ne dia ɛna saa dia Ghana mra no so kyerɛ se ɛwɔ so mo firi mra hyɛ bjefie enti besi nei NDC fo ne kuta dom kase ena NPP fo kuta dom ketoa papa yi edi nsem wani na tudwa e wadakuru abra no ye campaign edi abo ono ankasa akonya semra shebjefie ene NDC amonyoku no e wo framantemu no di nsem we etudwa nti so ochina de ebe mu ngamu ana anya mu ngamu se ye mu ngamu obetena ba bia dom kase no ewo enyo no nko a to be called minority leader in 2024. As far as I'm concerned, the 4 colleagues have actually vacated their seat in accordance with Article 97. And since they are not going to renege on that decision not to contest, they are no longer valid members of parliament. For Gavins, Kwame Agboza, AM Rashebijani, Ewo Adekulu, Abetuan Peswaso, Framantemu, Nene, and Auti. Yadu eko asante mantemu na ewo ena Frankatuni ede ema osuko kroko amanyoko New Patriotic Party onu kura ye Ghana mampanyini abedeche Dr. Alhaji Muhammadu Baumia wode nefo akoma akudu ensia aprobo ahyehye so ewo asante mantemu a enya asemketo akora na enumuo no ena wakwakọ piemu ewo ofenso TV abato empesua eso ani okoye Wakika sasa de nananom ane adehye no mo mpesua ne so ebo chenku ekwaje no awa tu no na efe pa na wo akomadan ewo ana obo dwatada ede ema eye Dr. Baumia afrugina simpie eso a wode nsam awodo ede etu eye edwa na akwanka sey mo no kyerem se obepie mu ewo fenso atifi abato mpesua so no wawu se kuayo eyade ba ko a adishomo anije wo papa na ye kakuaye no so dia na chese dia friend say intosi no tomatos no won mu dua pa enti eni aba ni trim say ewaso de kan hyehyeye enwo na Nyankopon ya adom wode adom ba adom so na afipino ne aduono ena abato no Ghana fo ekwa abato so kwoto abade ba no bum na electoral commission nya de betudwa etem say wadi nkunim a onya eso akofuna mu na osai say mampanyini pe ewase wo hwe no woboa ema de show mo ofeso abato empesua so wo mo etimi enya eye factory ho mfidijuma ni bi na sa mfidijuma we ni yade a ebeboa ama entosi ni yetimi adane daniani ene yade bi be yebe yambi na etimi aboa na yetimi so di bi so aye nneoma hodo a ekika eka wo ma bibia etimi akọ eye enkan na enu se no no wo hye akuafo mo no nyina bose obi a kana kuma ntu ne yam na onya tumi na obeso masene na omadwuma no moye no matimi enso atrem ama eso abanfaso bebre wo kire se
ɔman betumi afa ne ntoma pa afra pem so akonanim na wɔse kuayo ɛyɛ ade baako a yɛtimi enso so ɛsɛ yɛbrɛ yɛda agye ne yɛsika ɛwɔ ho ɛsan sɛ yɛde enam ɛna eyi enam entino sɛ yɛto yɛnabodo de gu nsuo n'ani a ogide sɛ daakye akɔba bia no yɛnsa ɛbɛka eti kuaye deɛ ɛyɛ ade baako ɛde na koma so etu ɔkɔm yɛ bi no hu sɛ saa adehye mo saa meyɛ hɔ no mo no kuaye yɛ ade baako mo ne di akyira na kyesɛ ne wo mo asɔre na n'ani agye wɔ ne tirim saa sansa ba wɔ ba no wɔse wɔ ba ɛde ama akuafoɔ ɛyɛ die wɔn mo nkankɔ na aboa manwoma timi akɔ ɛyɛ tɔte na wɔso de ɛyɛ dwumadie bi ɛba yɛfrɛ ne sɛ district agriculture ɛyɛ mechanization center na ɛno ɛba bɛboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnɛ akuafoɔ no duadua nnɔbayɛ na ne twabea no ɛso a yɛntwa ɛso angu ɛhyɛ mu fa nkɔnka buni mantamu na mmom saa mansini biara bɛnya atraye a yɛde nnɔbaeɛ no ɛbɛkɔ yɛbɛkura bi yɛbɛdane bi ani na atimi aboa ama yɛabɔ bi so ho ɛban na ɛkoduru berɛ bi ehunu sɛ saa aduane wei ne berɛ ɛnso yɛ enti ɛho ɛyɛ de pɛ ne yɛyie pie na yɛtimi ɛnso adi anya ahoɔden ama nneɛma akɔ ɛnkan Yedudu ni nyina ya ekuyafoɔ enti ekuyafoɔ ye a Ghana be ye enti nyame adoma efidie a yɛde ama every district sɛ yɛmfa nyɛ kwan no mede efidie a yɛbɛboa ekuyafoɔ yɛde bɛhyehyɛ district agric mechanization centers ama every district efidie a yɛde bɛboa ekuyafoɔ ɛbɛboa yɛ minim sɛ ɛbɛboa ekuyafoɔ adeɛ a mepɛ sɛ meyɛ so ɛboa ekuyafoɔ ɛwɔ offensive north ɛyɛ yɛbɛyɛ tomato factory amamo tomato factory amamo in office north ha choboy nhihya atoso miensa nyame adom me ba ene Ghana ye light bill no akosoro de ntia akosoro ne say ye kra oil and gas edi ye electricity ye di free manone a oho ne buo wosoro eba na electricity buo no so akosoro me pesa Ghana ye fa nhihye foforo ye mfa kwan foforo ye mfa oil and gas no ye mfa ntunchen and go for solar power. Opanyina woti ni nkan wono na afimpinu ne aduonu nan abato a ebekwoso December 7th no wɔhwɛ no prima panyi de bɛ no ɛde ama ɔsokokoko amanyakuo New Patriotic Party mpempe amene wo ɛkasa idie wɔno ɛna yɛ Ghana man panyini abedechire Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia baabi a ɛko no adu no sɛ ɔmfa ho angyemu bi a ɛne wanimra so na tewa no so wan US abrochima mo kwa sɛsi wɔn mɛbɛ Germany so Germany so wɔn mɛkɔkɔgya ya kɔgya ɛna wɔn mɛkɔpɛ nkunimdie nso adi nkunim Donald Trump wɛhwɛ kan wadi nkunim sɛsi asan ba bɛyɛ mampani ama United States of America USA ɛnya asɛm ketwa ɛwɔ hɔ no mu aka Ghana obiara atwa nani abɛhwɛ yɛn ɔkyena ɛna bosome pɛpɛpɛpɛpɛ ɔkyena na bosome pɛpɛpɛpɛ na Ghana fo nso kɔ akɔto santene akɔto aba na ɛno nam so wɔn ma ɛpre abato no sɛsi candidate bia menya so so kɔ ne fie abɛwɔ akɔto na busuafoɔ ɛzan sɛ fie bia bɛkɔ no ɛyɛ den ya bia Dr. Bawumia na busuafoɔ ne maame ayi ne maame wato nanan mo nsedo anya ne maame abusuafoɔ ne papa ne na omuna bɛtie sima kɔ campaign oba mampeni nanado akache a santi miken mampeni nanado ne yire watie sim eye campaign bia enya asem ketwa first lady Mama Rebecca Akufo-Addo watie sim ye campaign bi dia boa party a ni wura papa bi on se da ni wura ho fedia a be ma konakonofo o mampeni nanado ebedi womanim bebu oman Ghana NPP o ye campaign ade aboa wo mu na Mama Rebecca Akufo-Addo wapiem ana wafrase won nkramantam no ko Ablekuma Central eni koli krote abeto ampeso aso no kopie ho no no ana odi tudwa se nukranie omanfo bi otete omanfo bi anu a asede omabamabu asomu ni gide bia o Dr. Bawumia mu adan a waba bedi mampeni nanado achi emfie makomakon wotwe obanso yeso ye economic messiah wa bin wo sikasemu a Ghana sikasem de obetene te tesa no pakoko obetene te tesa abrewa oni dwumadi notifie kokonsan kwa na aka no utwa monifie anuma ye fre no twamuntem wan twamuntem
obeka wonsem hudu enti ose Dr. Baumia asomanfo ni mu gidie na okam obi atiase se obetumi aka ni pensa Dr. Baumia onimde obetumi aye na obetumi aka se nipa April mampeni akunya ni na ono ne one of the best oni obi a odamufu ase Ghanafo ema ne tumi na obetumi ayense nchene ama yesikasem agina ye omampeni na nado yire Rebecca Akufo-Addo kasa eno san chemu se die enti ama enkrofo hu Dr. Baumia se nchene woma hu na dwuma pa woma hu sedie obetumi atutu sikasem ye no eye COVID-19 ene Russia Ukraine ebebom no maame Rebecca Akufo-Addo chese nanka bibia de dana kwamu koso toten tesa kodadoma to ho na so COVID-19 womu ni babia fi ababebom pan ama sikasem ni na ya basa adwumafo ne yepamu bi jese untumi nkwa yie untumi nkwa asore untumi nkwa adwuma ebibia ba ye basa wo Ghana odi no to nchen a afi Russia Ukraine to kwano nso eno nso saa ntima Rebecca Akufo-Addo kire se Russia Ukraine ene COVID-19 nti ena ama nkofo bia so mapa about Dr. Baumia ho na so no de onimba bi ofini ba bi okọ na ponchane nso firi nso ase beka cho se dentime wu a yengi na chinni enton de okache Ghanafo ni na se Dr. Baumia onim ne papa onim modem papa na ebo ewo sikasam tutua nti yemfa Russia Ukraine ene COVID-19 nto nchen na afia ba ye ba beto no yemma na konya yemma ne tumi na ontena so no den kama te se de watena basim na afistia no ontwi ne yenhwe so betumi atwie ye ana ontumi ntwie ye. Israel MPP is your best bet. MPP the bet to me abuam Ghana. It's my mistake. Yes, disabled communities. I'm so sorry, sir. Now, Dr. Baumia, he's always been there for you. MPP government has been there for you, and it's going to do a lot more for you. And you don't forget him. Please tell your friends, your colleagues, your families, everybody, vote for MPP for the forward movement of our country, Ghana. First Lady Rebecca Akufo-Addo enamotinini. Abusuafo kan na sene sofuma me se eyonwunu bra akan kasebo aha eya number 1 akan radio station Ahenkan 93.3 FM so wonwunu bra akan kasebo ana wasuguso so awu etie no na amanyosem mu ne yeda so a ebutuei yede ani ekiremu ewo National Democratic Congress edisi amanyoko no akache na tutra ni de ma amanyoko yi eye Johnson Esedu Nkatia general chairman no Samino kase di ono so nani akiremu ewo Asante Mantamu a ene Dr. Baumia namfa no no so namfa enya asem ketua na wonu so kopiemu ewo eye ofenso atifi abato mpesua so ene adehia no a omo no ko bon komo enti aye san Dr. Baumia firi wa pe ene ono so tisi akire ene ono so hunu nsuo na onla Esedu Nkatia ani adehia no mo ofenso abato mpesua so di ahia mu a wone mo ebo komo na aka kire wone mo se ade bia koso ewo Ghana anoma enfia bebreni yaye nhwahan na gusu ekoso na sasu ne ban ne niya no etokoso a omayi sede ehunoi saa ne ebehu no yentimi enko yanim da ye chia ne ebete asan na ye tri anya ye kura na sabisabi ompedi asebetimi abo oman no na opayini kire mu se ene se ubemu obi edi sika edi ahye okutu pase kwa na kwato abama asumasi na obenten anaba mu obi ade ade bi abedefe wadwene ama diesidi a wose wusidima wodaache abrabo mano ye fe no na sabio wodi asi agiraye bi a emwa ebemu abrabo agija enti wo srapa wose onim safi mpino ne adwona abato no amanyoku awudu ane wonmo enso defe Ghana de shimama adwene na defe no enye sapan sa keke ene anu fa no de fe kofo adwene ose anu kwa de ke enye yi Ghana ha awuchire womi enu nti omu ba omukita omu sam atade fe bi na omu de abrew ebi ye sika ebi ye ntoma ebi kura ye nchene yesima gikibu nyina ka ho a cheso mu echa de ma Ghana fo na enu na wo kire se wo de wo begi sika no nne
no akwasi agina ye bone wo kire bi aduane bone ne watete ma yafuru adie no na se botwene dondono amwasa anadu a hwe no am obi asubu o anti wasi Ghana ni bia mo na ni na ho wono de onka nkire wo se oto na wonka bi hyem na obi di sika bi bra se gyekoto abama asomasi na obenten a manye da bi eno kura de sebisebi o obetimi kura kase ne sa wusa nipa no oni ba bia ofiri sika ne de baaje na wogye nsoso anu amwadwe na ya adwuma wose awunahuna bebam ya beka se sika wadie yi se wanto amaya ene ye bebo odua ana wubewu ya de bebo ne ade ade oso omoboa sa aduabo no esu ni fasuo bi antimi nya dwuma da biara eda se se nipa kro ne kro de sika ibrewe ya na ode sa nioma ibra o se je na kwato abafama no wono aye bone kase adi kan ete ebe de akra na abosomfo no kra mpo omatie no na omaye sa na kuma so de sedie di ama no ensi enti obi di sika bra waje obi di tuma bra waje obi di ntade bra waje obro mpabo waje aba no kwa kwato aduru adaka ni mu a ehonum na ye wone ballot paper no nkwantem asem sigina ye beboa wa brabo eno na ede oman ekonanim ema eye empuntunyuma so sane waka na wase amanyokuo bi dia wonim wo ma disa ensem yi achia che pa do nim ne woka suban ya omuwo ma no duru abato so a ye ntu sika ngum ye ntu eye ahunyade bi ngum na nkrofo ye fa na fa da fo mo kwafo nkere wo mo sesebsebe mpaduasa wo mani abie pa se obi be ya kwai obaye no wo ya kwai na wi na ebi su ba kwa akoto akukọ sira na mangiku no abecha ma muda pro no na ono na mbeto ama no dia se nya ebe su ya mo che asu ya ba sika ya di be puntu ni asu ya jai ibo wo mo be nya bebre ya di na kakra bi ya di atomo ni abecha ama na moto abamo ene na puntu no ebe da akoso enunti se anajo ne da ya nso to ya wu ade achi ye de ya wu se fo bo afo enti sabre so basantimamu ha na onim se NDC ana di mpuntu e basantimamu ha ana bi ana kiki ense no ya ne ma o man nu nyina be nya ho mfaso ti eyi kwan to ha obi a be faso bi Opanyina woti ne nkan uborem ewo chiniye akatamanso amanyokuo National Democratic Congress NDC a wono eyomo tutrani Owura Johnson Asiedu Nkatia Chairman General eyanwumre no nsia akan kase wasugusu tie ewo Ahenkan FM what wasum papa no adwenkyene mfa 0533 898915 text message and a WhatsApp baby ade be fa bia ne be kenkan amount Facebook live on so ohene ba cake adaroma ode atum yopo aye streaming live on mo fa adwen kyerɛ fa ho de be kenkan amount na me ba be ko insamfufuro mu kane twatwofo panyinima Christian Council akasa papa na dwalai papa wo dwalai o se adenti na Ghana yekum ni party sa akokɔ ne yenwe ho aden ye ivo ana wakasa na adenti na wakasa ansem wi me banam di nkyeremu aba besom sianse na asoma okanina no ode adanse aka ho Ahenkan Kida Fest dwumadi a eba so kase pa sianse nkwada Nyankopɔn de adom akyade adom wo mo no wo mo dɔso wo wiase ukobi man so mo ye mane ye fe yenso ye nipa ye person e wo se ye mane ye fe Queen Elizabeth wuyi nkwala nketenketen o sanka Ghana nkenso to an komo ne beginem ayeto ya anedo na dwo wom na nkekohia ekodi brobe na ben saa agro na gomudie na so ko UK saa nkwada nketenketen ya wo ba Ghana wom di brobe na ben no wom na to nwom e wo Queen Elizabeth yiase ma yedi koy eye ufusuma mami kosie no kire seden enkura no maduma kyede no enwom to wom yenso ma ne ye fe eye akono saa na ba Ghana yenso ebetumi aye na ye ha no so ya kwada ne hu se wo wano ate wo kasa utumi katwi wisi utumi kasa bu bese hey wo ye mpaninsam na akwala anya saa na akwanya anya petre saa ti ye be kura saa na fidie wa duma kyade ye kasa no bon saa fidie kasa kura no ko bim na oto no akwa no abom ti se ye dispagura atare wano no bon si ye kan wo hye so onimnyum to a
o fie no to na eja ne kosua de why your homework na afia akoda no otonyo mpo na osuru sa akola no onim news kan ana onim sports ma onam no asoma na ebia so onkodi dwa na momfamra emeye nkwan ene momone na agi boy wa pass ama kobi nso apasa ma me mame ka se mento amani 2 series waje bo na to no bo wada no ba kumie no left and right me papa nso ka se mento magio mi rafi ene momone mato momone maka beef ena dan di bi mpre konjure mato pre konjure 2 series medibo na nso dabi edabi tiko enti kona kika ye body atia amanenom so hu onya bedu fia na mame asonu na ya soma wa na de nneema ne ye commentary ye ka wo mo hye Ahenkan FM ye de esi nka wo mo nhye nyankopon ade bia e ya de kese a esombo enu Ahenkan FM ye frase se nkwada wo mo adoma kyede no ye mo kwan obia nan ne bobre obia ndan na di na ya nkwala ba ya wo mo fa forms no wo mo doso papa 100 nkwala fa forms no kika ko 100 na ombebro wo mo doso pa na ya sone so anya 10 omune edi omunkosi akan ye twa tokra grand final ta international school achimoda living bread international school achimaboabo aboabo presby school ena sane salvation ehonum na nkola adui efi pepa cho saada no ebia oton katebo wie otonton pia wa bi provision ebia wa bi school wati aso ye be yama 3 ana 0245 204 895 0245 204 895 oni yankasa na yembuawo Akim State University College school pon kasia ba ko a wom so boa man kwadada achi esiye wabofra atwa wasibi wasia waik force aban ntomo kanji wom nyomadwen som the results ne ba no sempa cho wabofra twire bia o de mane mpa ba edin ebeba ende edin ebeba na so ebia che na beche anabeba ne bremu ampa enti senya ba ya afane kwa Akim State ye deep ne nyango no ye bogashin kire mu bogashin kire mu say lecture be join anima hi you see this one you can bra we no ko enti say hono lecture titani be join anima ye nkase what do invest in ti obi obegina board na ma asinsuo o chewade asinsuo ade ujenze skatwen da formo Akim State de o mo tiase se o jusika na odinimdie ama odehye no na de abobra ma daachi sika no wonya homo enti chani begina onima onya bre to ne bo pa ti so penfo a okoto correction aso dem jini baako na wachire wade ama kwale ya tiase Akim State colleague baako ena na o kire se he mass bia o ma kire no SSA ye na ni su bebri ase de otwa nza no na to kwa Akim State wo mo kire mass no simple ma wa tiase a mazezi odakura na otumi ye ho adwuma enti me pa cho Akim State school bia wo munya brema nipa oba no they think about you wo mo dwen ho nyes kana mo pani nti o wo mo dwen nipa na wo ba no de obenya no mo dwen ho enti so abofra bia wi sesa mane nyae na meko K University ena meko Legon Legon kahunu nko na mo kobo kahunu nko a hostel nko afi enya de ketwa protocol ne nasefo sika betua unwie no na mabusuya ya Thomas ase ko Akim State esanse ho no se usika se mo nyampo a yetumi ma okwan ma wofo no ana wa wo hwakola no utua school fees ne nkakra te sede owotu susu enti semester ne ndu no na watua school fees na wie saa na tie dedede suku no achima sene eben asie ne nchempe ene nana KJC Company Limited ene di hwani mu ufrachiri na ba don't worry baby a wo bia ne bra eni kasam ne se Ghana ni na suku pon kase ba ko gina ne naso pampe te sa Ahenkan FM ye pillars na eye KNUST wom ne Akim State aya ba ko enti school we mienu de obeko bia set ba ko ena wo benya enti bra wei na sieska ne nyanim de papa programs omo ye ni bi Bachelor of Science in Accounting, Bachelor of Science in Marketing, Banking and Finance, Human Resource Management, Bachelor of Science in Electrical Engineering and Computer Science. Enti bomodia ni school eninsa woso oba achima senia womben esie ne pe ehonom wo anase ko www.asuc.edu.gh anase free 0558 633 957 ana 0207 163 787. Akim State University College, Discipline, Excellence and Development. Abusuafo kai nesane so se yade de ya pa ntino ya mentena ho
ɛma yadeɛ wi mɛto nhyɛ wo so ɛmfa wo nto ɛyɛ yadeɛ mpa so ɛkɔba ne saa sɛbi mpɛduasa woyɛ mmɔbɔ ɛwɔ nipa ɛne so sanse wakɔ no deɛ ɛbɛtua wontimi nkɔ na watimi aba ha adwene bebree ɛno nti ɔbaadeɛ twɛdi apo nyankopɔn adaroma wɔde ɛyɛ ayaresa tumi no ɛde ama Jubilee Hospital wɔn mo ɛhwɛ aboa ama adehyia no mu a wɔn wɔ kotokuma mu ya na adwumaden nti aduru baabi a yadeɛ ɛhyehyɛ wɔn mpɔmu no wɔhwɛ ɛboa tu aseɛ ɛde ma wɔn mo na wɔn mo ahyɛ wɔn mo bɔwura mu a ɔbɔ adwuma da mu ni nyinaa wɔn pɔn anɔpa awia anadwo ahomakye dasuo mu bere bi abeduru obia no ubenya oyarehwe niama na hwew ama nioma atimi enso akọ enkan na obi wonuma yade na ato ase ne so no won hye da nim baabi yade na akasankasa no ewo ni nipadua ni mu to be wose o ya na yemiti beso mitia na beso me kon firi me kon na beso me mfe ne na me mfe na agina misisi mu na kye so nim baabi yade no wopɔte me ha ho bebre ubepiem awo yaso ye wonuma yɛde abafu mfidie de aba yɛde wura nipadua ni mu ɛhwɛ baabi a yɛade na nkasankasa no ɛhyɛ ne yɛtimi enso atuaseɛ ɛde amaw ɛni kasɛm ne sɛ Jubilee Hospital ayarehwɛfoɔ ɛnhwɛ nwie na yɛnka nkyerɛ sɛ kwa abɔntene ɛkɔtɔ aduro nom daabi yɛhwɛ wo wie sɛ huhia sɛ yɛde otu aduro so a ne yɛde wawura ɛyɛ aduro korabea hɔ ne yɛagye wo nduro ɛde ama wo de aka ne sɛ ɔkɔ a wonya ɔkwadwofoɔ na bɛrɛ so anom aduro ne sɛ deɛ sɛ na ɛfata wo safi apomdi a wo hwehwɛ no wɔn sa atimi enso aka wo yɛ ɔbaa no afafura ɛboso me nkuna kwantu mempɛse mɛka mu nsɛm bebree na akɔyɛ sɛ mihunahuna ɛno nti no kɔ Jubilee Hospital na fa wo kɔhyɛ wɔn nsa boso me nkuna kwantu de bɛnantem jojojojojo wawo bremu obɛwo afa ho afa ba asomdwe kwan so wabra wo nkɔte ya obiara enso so ɛwɔ wawo mo na woyɛ no so firi wɔn ma yɛ obiara wɔn ma obi wɔn ma kyɛ yadeɛ bi abɛtra ne so no yesi yɛde nsekan ne mpane ne nhoma bi wurawura ne widie mu ansa na yadeɛ ne yɛtimi enso atuaseɛ de firi ne padua ne mu ɛno na yɛ frɛ ne sɛ operation no meha operation wɔ hanom a obi ehunu bɛnante normal sɛ de na reka ɔmo enye ensɛm kekafoɔ enti yadeɛ bi wɔ odom a wɔ nipa so a ɛdin so obetimi adi hu nkɔmɔ ɛde akyerɛ wadamfo mpo anasɛ mpo unua na wo maame anasɛ wo yiro sɛ ukunu susuo nanso so saa badwakuo we de woka wasɛm kyerɛ wɔ ma ɔmo ni nkɔmɔ kyerɛ obia na mmom ɔmbɛhwɛ aboa amoanya yadeɛ no so anu aduro na aboa manom akɔnkan ne yɛfɛ sɛ cancer unit no enti bɔmɔden na ɛkɔ Jubilee Hospital na yadeɛ biara abɛtena wo so ahuni sɛ sɛbi yadeɛ we de nguaseɛ yadeɛ tu ntimi ni nkɔmɔ kyerɛ nipa no kodi nkɔmɔ kyerɛ wɔ na ɔmo hwɛ ɛmoa wo saa so na wo ɛyɛ ɛne yadeɛ biara nso aka ne hyɛ ne so sie de ɛne yadeɛ ayaresa bia de aba Jubilee Hospital akwa yadeɛ biara abo ani ne so no yɛbɛhwɛ na yaboa wo na yɛtu aseɛ na obi so no ma ne sene na numuo no ɛho ɛyadeɛ ɛyɛ bebree obu a ne sene no sabi atutu enti no amane ɔkasa ne kasa ne hyɛda ɛmmaye okwa yɛbɛhwɛ ne yɛsisi wo sene bi de ama kama saa nso obi so no ma ne sene no ne nyinaa wɔ kama nanso so no ɛyadeɛ sɛ fiada so enti no obowura nipa mu a ontimi enso enwe ne sene no ensere ya ne ya rehosem ye be horo so e de amaw obi so de Ahenkan na gire nanum to ono kura so de oduru nipa mu pɛ no atɔde mum nipa kasa pɛ no asiri trase no akasa gu nafunu mu ha adwene bebre ni nyina no wo ba ye bɛhwɛ na yetimi enso aboa manom akɔnkan sabi kafra kyemensrew na enso so nipa ni bi wo no ma mo se no apiepie so ahu aboa pie so enti no ekoba se wakana no na fam ekura na bo se ne se no etete ho ha adwene bebre wo ba ye bɛhwɛ na yetutu ne sisi ne kama enso edi amaw amanom akɔnkan asikyire yade ne eye mojabloso yade diabetes ne hypertension no so edi nipa dodo na ekwa samado brane ehwɛ na yentu asɛmfiri nipadua ne mu enso emfama kan ne se no se ya hwɛ ne de oba adeɛ bi a yeye bia no esan se efa pomden mapa ho nti no ye hwɛ se eho etwayopo ti aduane a obedie ya hwɛ hu se ho ete kama adeɛ bi ado nsa besom na ade bɛkɔ ano no eho etwa apomden si achiba no eye health insurance me pacho ankwankwa de aban de ya gye atuma de ya adwuma oba ya de wose ye hwɛ okwa enura wose de ma okwa ye ne sabepepe wa bra yenyu teku anasa sempoa anaka preba uduani ekyere mu odan abo kwantempon no so
amantran samso no so ho ene abebo ye ho enso adwa enkyeremu kase no o frem panyufo na wagye 0244 575799 0244 575799 and 0241 78 46 45 0241 78 46 45 eno eye Jubilee Hospital. Sia akan kase no so Ahenkan FM what wasum papa no kane penyina no na ye twetwefo Penima Christian Council Reverend Dr. Kwabena Opuni Frempong ore dia tudwa so man mu e wo se manipa nkwa ehunhia kakra na kweze dia se nipa nkwa se de ye tu na jeje mu aye se kura de owu onye nipa hu aye se kura de nipa etema de kum ni nua nipa ohunu se portrait akukọ bi kura na wakunu no enka mpu na nke ya bibia akukọ na efi akukọ mpo anka mfa no ohunu se portrait akukọ oya se o we de se portrait akukọ nya hodin ye yi na firo sempo kura nipa tumi ku nipa wo wi na odi wadanse ma we de odi nipa kumu we yi na firo sempo ha me kura obu onzo afana afa huhum a obo pa na ye ni firo no ma no mu di wadanse ase wo manya de papa bi ena di wadanse se nipa kum ene nsamoni die enye hu e wo Ghana na Reverend Dr. Kwabena Frempong ni kire se titu ni abatum kura de eye binum hu nipa no se yi sabi nyinamoa bi on de nyinamoa so ukuna so mafia no pa odi ni hye no akekere no no brunu pu ana mani sadi nsuo no anoma no aye den na ne aha ana kwan a wade ne befa so no na de nafa so yenku ne gentle yeku ne basabasa na edu abatom a ye nipa bi no basabasa ye tuti nipa bi tisasabi nyinamo ye beku wo mo eno na Reverend Dr. Kwabena Opuni Frempong che se esuban bone eye ne ye bone a ye dan na di o man mu o se ye nhwa de bi afi se nipa entono de o kaseti asa ne ye ne pa o stre wo ma eka bi ewom e wa batom se ye ba beto be ye manipa nkwa ehunhia yen ye mbo nipa ho ban basabasa bia ya dwen se o manfo bi be ama basabasa sinu sa ne mani na ye nhwe ne ye ntoto ne ma ye esanse be ye mfie 90 wo ma fa batom wu ye obu ono abekwa busu ena busu ha obi aba wo moto nsa frense kwa aso de sansem wi atudwa ya wakanka sabi se yankani wechi a osi agro ye ede wanu aba ya tu nipa nwotwe ene wuye obi bisa misade na ya to be nipa nwotwe kote home ase ehu asudwe no efi enya 2020 no nko a 2016 de ani se ntu obi ani ye betwa obi nsa ye bekum obi ebiru ase ya to aba na ya enya civil war na tire se oh sani ahwensi but nipa eprepra no ba ko pekura doso ema 8 elections na ya ye no oba nipa wo mu a wo sori ba wo mu Kwabena Opuni Frempong fans wa ema won say yes aduya tesa Ghana no kache osweni na enyefe wo Ghana oka basaba mu a matutuo na kanensa tin na sara coordinator aguna so adunu no oso banima ma obi a ehon so sa basabasa sa yento aba no ya wono enti enuoma esisisi wo Ghana no sa yento aba no ya wono enti enuoma esisisi wo Ghana no yento aba no ye twa teche etutuo ehye no ho a amanyoko mienu akohia ne atutu eho atu se no se ya anyere ye ho a ye beto aba ne bewie no na ya hwe okra udu ani bubu a akanefo abeye aduasa mienu esi aka beye aduato aba ye kwakoto ne be masomdwe adihene Jumedi e ko so kwasi ada pen ededa ano ne won edu no mu mpanifo ne anamusi